February 100.9 at Rafopa Radio, Paris, France, Abuchimemu Takwa, SOMPA 101.1, Takradia 103.3, Tashiman 106.1, Sunyana 98.9, and Kranzaba to me at Yebi Bra, with SOMPA 90.7, and Afidoma, SOMPA 101.3, and Moran Fisa Kingdom Suyatum, and Woman Kasim 106.1. And someone we that's my sebaken kind any ya betu fa akwakopiemu ewo kukrantumi ya enono ewo ebuakwa not mesin wepoye ematemu arehosem ne se emabuna wanu wa kukrantumi wo makotwaja ato police station wo homo ya bekọ homa ne so ene amane boni kwabena nyako edi sansemi mu nkomo Ghana mampanye ye John Dramani Mahama so atiere na chia wa ko US abochimemu na de adwuma ene wokodi Orura Alex Kweku Tetenso eneka say Ghana Railway Department Authority no one mo amane se enanu ada de hye bi APC Mountain so edi petition ekoma ban efa CMB Abuja market ye no wankran ha say do one mo hye nyememu eyie na Jaboso District Assembly no so edi dwumaso bi a wa mo ye nkyerɛkyerɛ pi no a adi amakroma no na sane ho hyehye koye ye bebu manumri Wo obi maisumuni yabekwa kopiemu ewo Gaza adokutafo a wonom ewo Gaza ya sabia no de El Shafa Hospital wo mo se sempanifo anhwa adokutafo ni nyina ebewudie nesi Livestock Employment Yadana Santa with the yas toothpaste and the brush eta yachi meduma for about center near was what the time but we so Electroland Ghana Limited and so can be neso home appliances a electronics in China was our time Herbal Mesha and so the malaria fever drew a can hobel beverages energy account home. Yadamunina was a damosi. Yani atna sebaken kan semi ayeme. AKOSUA AGYEIWAA Abena Badu Adepa Kofi. Abusia ye free samno ase adiama enanwumre hye so say ye twagu live e wo Facebook ne so SOMPA 106.5 FM ensem wa ye difference yi eye ensem bi a odwene ho a wonte ase ye wote ase nso a wontimi enwene ho epoye mantamu ebuakwa not mesene ne ekrobako a eno ne de kukrantumi emabunu no buafu wanum adwa lai na wanum nyina akobo twi ene chede ewo eye kukrantumi posi atenaye na chese police station no ewo kukrantumi na mabunu ni kwa ye no na wanum adwa lai pa na wo mo hyase asa wo mo ne eye aposifu a wonom wo ho no exchange west na chese kokko no asode emabunu ni ya sapo nyina ene sei abrante ba kwa wono owo kukrantumi ho no mo a eniema bi siye Emma posi adwumako no ede no ekotwene wanu akache no wo mo ho na posifo bebo amane se abrantie no eti nananom siedo emabunu ni se dabi wanu musomu a enye yiye enti na wose wo mkobusa die enti a abrantie ne se wo yade ye sedian na etimi etebiri no kopie mu wonse do no wanu mko ye na eche se sedia kokwa ne so de ye no adwuna enti anya adwumanti wo hwe Facebook no so a wanu mtwa agya ade tu post station no mu ye kwa homa ne so ne ya mani boni kwabena nyako atwetwe enkomo na said ye wanu mu kire mu se abrantie ni wo no ayewuo bi a aha de hye ni ye pa wo mu de wo nim se agya bibi na sie said ye nyina emra no ewo man Ghana mu se bibi ankoyie anase obi di bonefo sem bi na ehu behia se aposifo ye de ni besie wanu kukum kakra ebna ema ho kwan entinse bi a nipa no kra ne ho na bedodo no anase ebia bibi ne besia wawa abusuanti ewose wanu yi abusuan no asutire ansampo na ebia anamofoforo bi ho no mo a posi adwumako no wanu matumi atu enso no emabunu ni se wemu de wamo anti kutame wamo anti jame wamo anti pampame wamo anti chechereme wanum te ya ne soto abrante na tinananom ansiedo di okwaten di obaten di ogina ho ankasa ene atentene ne kwabena nyako aba homa ne so ye ne no entwetwen asemimo enkomo sanse wono oni amani boni abrene brano no woto nkra no efri epoye emantamu esom yen kwabena majoe me josmini aba Say no asam no ehyasia na ehyasia bre pote bai emabunu no wanum sidie ntipa na wanum shi post station yi aposifo anu so so musan abrante na sidan enu oti na nanom siedo twene nyina mfoni ekire yen
and some no the continue teacher when you know a branch and the first say bright when you if you shall be a gnu in the court at Biasa. Now, the advice I can say a police for action, no more channel. Now, about some car, if it's a win, it be a channel. Now, not now on the channel. Now, I'm on the board at him, say, almost broken. Almost could back it. Almost of the could back a brona. A movie no sudden no got to self. Say, Impono, a dear chia. Now, it go much me. I year, I don't want to say in the no, at Naku I was in the Edia. No, Anna and I'm Machina, the Bessie and the Peno. I'm unable to judge him, Mr. Bright, no. I will try I was here at all. Now, a year and 90 Bumu, a bra police for a channel, Bumu and Pablo would be out. No, I would say a branch and I was here, no. And now, and a move for Munianum, as a moment, and as you knew, that's a bright say, vision. Now, we are Bruno, Amani, Waku, our police. And I'm not to the police station one more. And near man, the Kitam, nothing could tip and near boy, the Kitam, police for more, we can hear. Into the police station one of a year of Moncata, and a near man will be to my Pejano, and the Shabon teacher, Daddy Tumo, as smart, would be and contact crew and Zamra, not police station, no check that and fly into more. Now, so get up in Akopa Adawama, a police vehicle for Lydia, acting intended to I want them. Tamamino Ekasenidia, a police station, a management check that alpha to a banner in Kunya, papers, and Yamaura used to be a Juma police station one day. SOMPA FM and Mountain, I had them look at a check that to my meeting affair. Sabi de po matter so for any Mexican and no work on of fetching up for any additional casa am look at the adbro etimi atu jama ko share bushafo a modestia chapter and power said any edinkomo sabi do muchim se sanya nyama kika kona so nje said am mai and the police commander no ewo no over you next one more edina be pin o kufobia e go to say asem na ba e from asana mpono ama be sama na ko tole dina so a wati mako twa dina siti asem na etiawa nyanya na say abati a chire wi che no ho na ya bro no dina ko to say no e ko wi ase no what try am e won say no na de bufu aba e mante no etusa anamo no na kwabena emrantia no kopie mu ewo post station ho no wanum ko ya di asempa na wo mu bisa posifo no sanka bia ayare hosem sa no de enka wo munya abotire kakra bi ebisa ya anka posifo no be kire de enti a woti nananom sedo na wanum ko ya no mo hyase se wanum papa ya bo ene nuama na enya si mitwa no nembo no eyabufu omunya tie se ba le police station no omo ko no omo anko so ko bisa you know, say, police for a say, police for a some in so a can jump not a tempo, any police for any come any song at the property here. You know, no calling another test, a room to say, I'm on a police for that corporate. It's so much to say, I wouldn't bright or a channel, what I am our theatre, some not a meaning here. Sese no bright abusuafo eso asemi mu sei emrante kwa wonkopie mu ewo post station ho wanum achiri wo bi ana sadam no ka se de achi obi a nebo mu no employment so afo ni mensika tipani akọ aye emu ano abusuafo no mo omni kromafo no so aboma buga eno mo edi enkobo atwa mo se o enfemu se be an kwabeti ya dedi abusuafo ni nyina akọ makoma tom yem na adekwa ku bright na kata no ombe hwem se da kenya no ombeti na pe area ma bright na bright na nkasa ne ejawa mo akọ na nanyako bright no wo mkwachi ni we base anase wonam kwan so ana we ne ehhehye no ho se to kase ni di sa e ho no kore no ye se tumi kan ye se eye base no mo no anase onam kitchen no achi no nembo abrantie na onem enam na kimi se na omo enam ba bia akoye se be we base but ni we base one no mo na omo achi se yam passe we base no mo achi no se eye nya da te ka tom na mpa no na police phone achi o me de ebesi me no nya da police phone kata ba bonten ene abeta achi mu no krepotia esiye kwabranya ko yeda se kwaso afa wani edi arehusem yachi de ebesi akire bia no efri nyankopon yadom akire kono na wo de asom yatiefo sompa wai ma tinyaba
Ebusia yekodi nkomo yi ewo kukurantumi ya no ewo ebuakwa not mesinin ewo poye mantem ne nyina ne se emebunu no ese wo munua baako aposifu a wo mo kukurantumi kwakire no ese wi hye ni botom aposifu na nya abotre bro no ade akyenye bright wati nananom siadunti wanom so kwa kwabura aposifu bi wom koye wom ahyehye wom pepese ne wom kunwa pi na sabre die kwabranya akose adwebre abampotem ho AKOSUA toa ensam no eso Ghana mampanyi yera John Dramani Mahama tiane nachi akwa New York ye no ewo America memu na akwa woko no nyina no ye dwumade sonko a afanya me yadom a ebenada ye die ne mu September bosome ne Dr. Swadio no miensa eba ba hyase ewo America memu a wato ne din sa United Nations General Assembly ye to so adiwotwe ade no na nyame yadom a ye wada na ye hwani mu kwan sa Ghana mampanyi eba kasa ewase bie na ebra mampanyi ba kasa no ano na wo kyerɛ sɛ wɔne mpanyimfo akyikiru ne aninkyene bɛsan so ahyia ɛno yɛ adwumaso kora ya abra wakasa wie no wɔbɛsan so akɔkodie wɔne UN Secretary General bɛhyia wɔne amaama mu mpanyimfo bɛhyia ɛwɔ ɛyɛ US abukyima mu wɔwie kyerɛ na nso wɔn mu a wɔsan so ane NASDAQ mpanyimfo ɛbɛhyia na afei wɔn mato kɛsɛ na wɔn mahwɛnhyɛ mapa Ghana aban ane America ɛman no ɛwɔmbɛtumi ɛde agu akwan mu na mpanyimfo so wɔde hyɛ nko anantinti mampanyini kono enyo no nko anakoe wone ni chocho mchopa First Lady Orayere Lodina Mahama wono aka no bi ekoe na enyo no nko a afei Chief of Staff Yura Julius Debra aka ho bi Executive Secretary Adama Mampanyi Dr. Callistus Mahama and a Special Aid and Presidential Advisor Joyce Bawa Muktari aka ho bi Deputy Chief of Staff and mpanyimfo chocho Europe no a na wo mo bo anaya na na oye bampo ado enso aka ho bi na wo mu nyina ekwakwabua ebra wasofo a wo hwe amanane mu nsam so Yura Samuel okujeto ablako abebo mu chidom na warmakwakwohwe amanuoma nyina da atoto yie na akrata ye piedwa yi Yura Felix Ofosu kwache ya wono kasane mamampanyi wono ananensa ehyasia ya wabomu amane se ye hwe ne mu kwanse nyame ya domu a September bosunda toso aduasa ana Ghana mampanyi Yura John Dramani Mahama waba be pie mu ewo ma Ghana emu na sane Ghana ya mamra no enchiama no asie no sakobasa mampanyi no tukwan ana wotia na nachi etise yi a na bedi akire na Ghana mamra man ho kwa pefe se wabetena akonya sa mampanyi sebra ya kasa die Ghana mampanya bedi akire wono na wo hwe akire sa mampanyini ewo ma Ghana emu Yetwa ensam no eso ewo nsam fofromo ede ama obosumi ya yewo mu yae mekre September bosumi ne da na etoso edu ensia na upiemo ewo eye CMB Abuja market ye no ewo nkran ha se ya adehye bi a wonom se womo eye edwadifo ewo sa empotempo wonom ede krata ekoma wo mampani ne nyina ene se wonom se ensase a womo di si djuma ewo empotem honom no ene GPRTU for kra na wonom nyina aka ho se kamia ye se amafo bi efa sebua kwan so nkrochi nsase no womo be wi ase wesi aton ha mame wesi aton ha mame na krata yi ya edamanimu yi efri opania wo no na oye okasafo edema Regional Embossment Manufacturing Company Limited owura Alex Kwakutete na ekasai wasesa CMB Abuja market na semua ada ne ntwensene ya social media no so obi aka bi ensamtwerefo obi aka bi ma adehye wo mu didwa ho no wanom kranhya da entia asase no efa le bai ase no wose de etie ni wose sa asase na nkasa no eye aban asase ya upie mu ewo ministry awanum ehye railway department no eso a ehye Ministry of Transport asem na meken Ghana Railway Department Authority ehye mu ano no hye mu ewo Ministry of Transport na wase aban no ede ensase ni bi ama eye institutions bi a wanom ebe developing yema bi eno no beboa eye oman no enti no enye se ebi a eye private developers bi na wanom bu awura mu na ebi adwadifo ni bi anti ase na omo hyase a wom ye demonstration competition aban no enti no owura Alex Kwaku Tete ensam eni
boni bi enim e GPRTU fo ene enkofo bi e ka ho na oma ma ne kredi anto Ghana fo aso ke interview a grantee no kenza se ne ka press conference bi abekos na nso obi tumfu trugu nkofo ani na wantimi ankyere ma obehu se eno ana manfo di so a eko e obi asase a wato aban de ton asase ne de mai aban masase anke 99 years le wodi e 50 years wase mo 17 years on fanya re tie pamcho ba bi a wo bi a wote a no hu se asem no we ni ne kure na e wo nti mo te se bibi AKOSUA social media wonti ase bia no documents ni nyina e bia mamo ni nyina ya ban documents e ma no de in fact se aban bepe baby amoma koton wo nyama ebeye na secondary mayor nenso ohunu se ni esi no check document bia e wade we no ohunu se yeji bibia free parliamentary approval de ultimate cancel o cancel na obekoje GPH for de no motor na esenka omo de terminal no car station no omo de ama edwadifo ma no omo de containers esisi so e na omo je ho sika e na omo push akọ obidie na eda ho no e na omo de kohye se e ho na aban de ma omo so mo je list ni yenso je list e na omo akoche dwadifo na chese dwadifo no enka se obi hunu abeto etu omo firi ho. Enti no wait tie awachia me anim asamka wase nanamu asumua enti no sade aya ne de tuwa ne ebetu won mo ada enti opani okasa ye eye owura Alex Kwakutete won ne kasamafo edema Regional Embossment Manufacturing Company Limited no en wachire mu se ensam na GPRT fo no edi kan edeto monte na no nya no kre na mom de wono friends am trofo nhye mu ya wo mu chechwe mu sa ban no en eden sase no ema sa private developers no enti no eyade a ewo hoda dada enya fei en obi ewura mu eko nkruchi ena owura Alex Kwaku achiremu yi Dwaboso District Assembly no adi dwumaso bi we enchurch dwumadie ana wonmu die wo dwaboso a wonam so aton sade fra asase wuranom afei efierafo woton safra womo abusua ana traditional leaders a womo ewo dwaboso ana wo enchurch edema womo kire se dia dru no ewo se womo tumi siesie dwaboso ma ne yeye pa nam sunti sensiesie mapa ne betumi aye adwuma age se enkronkro awodo binom ne wonmo masisi adan awie no yetetete ensase ne kakra na yetumi yi yakwan na makromu da wosansa sasase ana kromu bayefa aya na kwan enso ka ho bi na ebra wo mkokohia ye no asase ru anom nso so akasa ya wo mu kirom sese koba no se empanyifo ba ya mana yeye na krono mu bayefa eho baye ni kan ho ade a wo nso age atumsa how to support na waje no unya ni nyina because waje be 6 posts na ekwa bedema ekwa be 5 itu be shoto 1 na so amasa so a enye ye nti eye no mo ya adwen 100% because kra e sit be animu no kalt mi ko BBC a se fa se jebia to fi mu okira o mu timi ko kudu no e fa so de anwa ko ha wo bebre wo fi kwa bedu anajo ana prega bi ko siwa prega ni timi ko nti wo so ntimi nati but kalt mi ko ho de prega bi timi ko no ko siwa na so dwaba nti I don't abusia wai ayan sasira no mo ana yete wono enka no na eno chi no ana won monyafo adu kwesti ya wono aya DCE ewo dwaboso mansini mu wono ana hweye masa adwumadie ne nkyerehye mapai ne nyina da etumi wie mu die wopanyi pa no so de kakra etoaso esi miami ya bia do no ye fem saa ne pese dwaboso so ye emre bi di kan be share meeting wa ha na the same prayer bia but no a different area, no a Greco area. They abeye afere a fan baby and a cotton atom and I'm paying for a charge of fiscal planning unity. I want the boss say if you must show interest on some top photo, and I'm more fine saying and no pay layout. Said the bear, Abema will be employer say over 20 plots. Now when you're fine, I'm fat and your uncle plot so. And now we see that. Na ne kwakram wo no ana dwaboso manhene na na wie ma yoto so mienu na nanso so ade asedapiesie ekoma DCE ana mpanyimfo a womo na wonmo saso a sadmede sunkun wore ho kyekere ade mane manfo seni assembly na bamu a omo ye lane out na ye yi kwan atum no ye beta wo machi wapa kasen de omo koton omo hu ye no nipa no koton wi ansa na makwa kwachi no na kwaye manso omo kura ye wo adwen sese ye bebo assembly na mane a ye bebo na mane nti ono wi ano ho a na wakwa koton asase buko hu ya na kwaye nsempi nkrata ye be ye kura no enimu ebisa we ye krata no na se medi manum am sanya na krata no enimu omo kotete nani obeha adwubia wo mla yifi
se akofa ne pro to mu kura wo ba be kasa se bia se mbetu aka nso mbetu aka mpese basabase bia be ba omo ye adwuma pa enti omo de ye koye adwuma Abusua wai aye dwabo so manhene mama rema ye wotosom yenu nene aniokoti ye ko akwawie kase no ewo Gaza eye important honom na adokotafo a womo edi wonum djuma ewo El Shifa Hospital ye no ewo Gaza womo ena ekasai womo se de ade na ye ne de Jise bia wonum gya adwuma akotena fie anya sade a wo mo bekwa bako he no bekwa wonum se ansha no mati nananom sedo ni nyina ne se Dr. Mohammed Abu Samia wono ena no wo duty ya wonum betototo bombu ewiase na nipa nsia a wonum wa yasabia ho wonum nananom sedo no na sese no adehia no anasa dokotafo ni kiremu se upiem wa yasabia ho kora na sabio eho enhyen kunan se wotina ho ayadwuma esanse akade ankasa mpo se hospital wo mo bedi dwuma eho biti se gloves so ene de keka ho no wo mo ni bi esanse kamia ye se wo mo nhya da nya niema emfiri baabi aya wo mo timi ekofa no ebie sese wuhwemu a wo mo ye adwuma ewo ayasabia ho ne nipa makomako aduasa enan ena wo mo kiremu se wo no mo etina nanom ensedo na emu ahanu so ena prepare mu adene enti sese ni de El Shifa Hospital no ewa Gaza no adokotafo ni su esempanifo ntwa ni information wonom bibi wo honom a wo betimi aya wo mo fanye na mo ayahye na adokotafo no so yema wonom ho ban I was your son here, Janani Adin 7 Yina, a Sebra, Lester Company Limited, or boy a chudom the yard toothpaste and the brush at Tayachi, Sompa Obi Bass and Yamia Tumua. If you are Daya Airbury and Abusia Airba Suya Marin Figura, say Basha Sia Machino Num, Niakwa and Mernon Son. Time have a mixture and so at the malaria fever drew at the Tayachi, Electroland Ghana Limited say, what are some Panamo, electronics papa power feared ye, Nenchana Benyabi, free medium for about Santanier, doctors what a time, Abato Yadiana so at Yamau, and some dry a bob one or yard someone and Reno, dear Jim Marcotino be a Sir Ghana Mampany, ye Rajan Dramani Mahama with Yana Nechia, America Memo and Wakupi. Adishia one swoku krantu me and kaka mebuno one makopimo krantu me post station onom ekotwa jato ne mabimo ehye ne se abrantie bakwa wode brighter wo mo chire no posifo ne chire ne se wishan ho wo mo bro no ade chen ye wo mo so wafiri mu Diabo so district assembly no so ayen church sonko a ne nyina da efa kwan ya wo befa so na wayi kwan ato biaya ebini El Shifa Hospital ewo Gaza dokotafo ni chimse de adu ne de emu aye den anhwe yi a wonum nyina ebewu Nebi ka wen mo ne aboabo ne nyina no a Lester Company Limited ebo ye chidom ma ye de beson AKOSUA AGYEIWAA ABENA Abena Badu Adepa Kofi